hwan oba no so yiri nan mako oso ono nso so eba saa no ene ofre wonuam because ekoye ono nko a adanse enim ndi abre ohun se ode na wura ho no ene wose da bi oba ne be ma wura da mu a acha 10 minutes 15 20 die sabe de ne o ma hase ti yen twen no mata mu no mo hwe o mo watch no ken na du minute du aba na minute du no am se sabe die se o mo nya hase kra o ma roro mo ho ti enko ena oso o ma ba akoko gina ampoma achi na ba akoko gina ha ena ono aba ma ne call gate na achi ena oso o de na ho de nyina ne na pem no gban na bie ebie ya afi na ba ma na aso ne bibi mu yi no abu nkotodwe wo papa ya nim o se ba ma ne krom wo de din de frɛ ne pa ya anwansena rastama anwansena we nye ayi anwansena on de open na mo apro ni bi on de open opa manfo yere ena o se okohunu ye nti okohunu ye no ena o se obu nkotodwe ena o se afi de macho nti a watwa mu no ekoduru mpanimfo anim ema okoduru abusua na anim no ena abusua ne frɛ owura yi no o mo se ozie oba no wo be wa na ase wo nwa no obi a me yire akobo adwaman na si abetena ase ne ye kan asem a mubusa me ni ani asem we de me yi anu enye yi mpapa obeje awade ne maame no watu kwan obeba oba ye di mu aye bebre wo mo me kasa ni se na fidie bi na wo masum na oba ne maame de snap ni ade kura koja ehwa na oba ne maame se hey me se me ba no me ma anwa ne bio ma jema de ene ne simpani fu abusu apani ne se minim se na nka obeye ene somje wonsa ene ne ehimfo ho de ne so mo horo no papa di tie watwamu no wose woda ho anopa obete ne pono gwan wanya omu fi gwan wo bie ne pono asnap ne kwana no tuburai ya de asi ho o man ka hwe omko oba na beja no wa bra wan ka hwe akura we no de bedaye very good me da say obi toto openi kase die penti ene ma wo ba ye dim die na ne hia wo enti a e ma wo ba ha openi ni die kwa so me botaya me de ba ha nyina ne se bi be se fika frache etoro bi na obi ya wante bi na se wan kasa na uwu me botaya ye enema enan am se Ghana ya wo mmara awo mai mu na Krobea wo check ya fan se awale mu no me be ma na me pra me yere ne sa na enka ye de mrare ebedi me se de mrare ne esie ko obi ti sie amakọ ware na nka me pra ne sisise ya ka be ma ne ke ma ne de enna yemfa no ntonchen 2 de etoso mi a menti ase ne se asante ya mamre ne ya mani mu no se be ma ya oba ho ade na se oba akọbọ brabone a na se yen ka ho asem wie ya oba timi de eden sabato so waja ware me hu anso me kọ ware no me de me maama ne me papa ne mabusua ene ko ne ko hia ene me tu oba ne train sama de busua amamle na amane kwa so ema mu adansi ko ne ama Ghana ban so eden abamu de chema adwini mi sesu mi hu bi da ene busua we na ase Asante amene bi da se oba akoye saa na maame se fancy oba no de ensa bato na maame ne se wagye me ba firi ne se mi hu anso no me kọ bọ bra kọ breye me say samre na me ye bo hwam konya be 450 na me ye oba na ho ade ti se de menti asen se me be se embre mu no ana se mpenifo boa me na ye nyina ye hempon ne Asante hene sabi me ne oba na ebusu ne gina ho no man pese mbusa mo semfuo bi se maame se wagye ne mba na firi me nsem a sabi awale ye nse obi ma waro baba makoto phone na se so phone o ma me yusu biwa a misika na oso yeren o de ma me ni asem bia bio into 450 million wa okoye ebo hwehwe de koye ge de ho ade no me fa ma de ma me ni problem okay de toso miensa de so miensa Asante ayi asemi chema adwene de be wisa question miensa ba chomba de toso miensa kakai sese watumi aka mienu de enti ama wa ba me manim wa hai baako okọbọ bọ hwehwe daade koye oba ne ho ade onfa osika ma mienu oba na ka wo usisi di ahwe edam ama sisi beret ena ade bọ usisi
ya itumi ma ugina miensa mame ya menyi bi ntumu hwe se beye option amawa Asante amamrem oba te aware ase be ma foforo akofa no medase eyebia abia de mbese musa se oba te aware na se be ma kokro akofa no me wo madanse e wo ho no ma de mbese me mu se abrande timi kan se osa brante na asa treatment na no kwase mi ni treatment de na ye minim nti wo de ono fa wo de mfa se entonchen so akofa me ira Asante ya mamle ni amane enesen okay de choso enai kra no se sia no de mi pese ho harme ne se sia court paper ne daso se mi e de me yire no no oba na so de nsaren abeto ho se de sabi wo ye de opebia se ono de ne ho because de me ne ka so kan se ono de ne ba de opebia de ho de epeye ono de ne de ai ono de ne ba de ope ono ne maam ne ka kire me ono de ne ba de ope na ono de ne ho de epeye etino de mpese mbusa se sa pipa na eda me so no ma hweye na se bia mpanimfo anka ma yamfa asemu anto babia dabi ne bia nyame ada ya madom amama hoden ofo me yale ye ne me bra me pre nyina na mama hoden bia ma bobra bi da che bia me ma no me de beje omo oba no asema mpa mafidim na oba ne nebusuade asimi omo oba ne petimi de maden akomram se me yire no ama sabi ye de mafamra kwan so ohon be se mpanimfo hwe na omo boa me na me ho hare me de toso enum last one kran say enkran na me na wo no oba ne ka che me say first born ye fa no Katie ya abeyi o ka che me say akran nya me ba e me hye me sabi mi ntimi family nche me say me nkomo ma oba no o social welfare e ma na ma me den e bai ne ma me mu aya no ne ba ne mu aya say abufuo no de ka sa o ho no e che ma adwene wasan so aka che me say okoko fa be ma abebeda machi ama mpani ampa oba no den aye sesi ano mini kapre mini yaduma na mesempene fo se omo ka benye yi omo moa me na nkura no menye dini na menya sound mind se de be ya me ho masumere ebetwe me because enioma omo ye no anu odin kokobia de na me ba me se no kwase bi ni kwase ada no gani sister frame ke kan se me tra me in fact ama me record in fact na ma yi din atiefo obi toto nie na wo se wo wa dance se oba na ma once na kofa no wo wa dance ne ya dance be ma dance ne se ni die kwa so Asante amamlem no be ma nyansafo ne ka se me se onka se yese me pe asem no nufusu nti no me ko no me ni menua ne mabusua o ko he me ko tete no adanse a me penti no enya me nko na me ko me ne me titafo bi ne ko ya ko che no re-handed a enya me ma dance awa asem se bi duru ba bi a me nko ka se yese me ka se me se ebra emrantie bi sabre na Habakuku atu omofo samo samrantie wei ateta amoteta manfo wo area ha no munhweye na Yesu Kristo gina Habakuku mpotamo ho Yesu gina Habakuku mpotamo ho na mrantie ni timrika enwam se yewura Yesu Kristo abaya wei de yakwache ne so pe wei de abike enimbi yakwache ne so pe ene ye de na bai enti obi toto wo kwache wo yire wo so pe ana na Krobea me no ka se mese ma asema me kan mu nufusu mu adanse ene sei ena me busa me se me kokote ne so pe ya ne ye ne dai obi ye de ene ne dai boy na fe no enwansena wo kopra so a efia esimu no mapa ne fe na kwa minsia ne wo fa achene sa enwansena no ne fie na sa asem ne den esi Asante ate kono kopra so asem na mekin jata ba te sai akra nyame de ache and somehow nanu mitu asemi de sheda ya meka se awuraba ya asewa atiefo krachi ne yire no odna ba ha no ye fre ne ya asewa monfa ya asewa mfo nyini nto so na be mai ojina so be ma wo ye bohwehwe fade yayi to so we de enyayi de ni da hoye be ma wo ye bohwehwe galamse adwuma ya se wokọ omo ko underground no
so mo kemu asem pa de akyere mo a utumi hu se meme bre o kan ya bo mo maso na light pole toa so ne atu na mena de kofom se wuwura fom sabre na me bra panyini ye frɛ no Clement wa frim Nyankopɔn fa de kra nsie yie na woye bi e wo kotopreso e wo boase area okonam se be ma ene de me no bɛkɔ sabre afi na mawie school foforo na me nso me de mani akɔhwɛ bi na ekwan a onom fa so edi wura menanimu no woyɛ mbɛhyew one omo kodura menanimu a sɛne yabobɔ no steps ɛwɔ efom hɔ no enye easy okay entigrati yakoyɛ ne bɔhwehwɛ oye obi ogina so kama free ni tiri so besi ne naase ogina so se base ebia ntokwa bia yebetumi aka se ba mai se ne nka betumi abo yire no kura mo ahoɔden bi aka na we de ba ne sei ɛna obai tumi nya ahoɔden soronko fa ne kunu a wogina so yi to ne bɔɔdan bu ne sisim sisi krach ne sisim wabu enti momfa oba ne photo nto so ma me oba Facebook ne so a Otec 102.9 FM ya say wa na da so no oba abesi a wutumi di ne kunu bɔdan mu bu ne sisim on na da so no ono nso mu odu honam wo ne ho obetumi aye dey oba ni sujina so yeah that's it ozu obetumi aye dey Wetiri abuduku. obu ni sisim enti oba obu ni kunu bu ni sisim on na da so yi o hwe no a wo yire osowa Patch in the mood. Osowa said you can, but on what be part in the mood. Me patch. Na eyi say kwan ben wo fa so otumi so mu don board dem mu sa. Won say opening tama sister bi na me ka say me ne me yire da na o ka kire me say opeso o ka say me kire me na me say di asem o ka say obi wo fi aka kire say sister no onu obi twempren wo fi enti no enkoma me ni sister ni di no say me yire ne sister na kokoso a obeje me no na me say sa asem fa to nche ne nka braba ye den ye bo ho ti me tu no fo say wan hwe ye de asem ye den e beba ti na de tie no say se ge oba ni trim say sister no obobo no se be ya ate minti minister ni nkomo bio ene say wo de na underwear e ko pu sister no won vala na ho no obeye odaso yi se mon fanto so sani odaso tie yi ene o sha underwear nko a Nyankopon me dancing o say underwear na o say top but okono na ye underwear na top ene o di pie to hwe vim o di pie o di ko sister no so na fa ne mood na me tie me say hey mother hwe bibi ye na wan hwe na asem yeden esia ko zu no se esia no me ni kapre me ntini o ma bia se ade se bia ma me ne free ko na weden ebe beliu because Ghana mele muntimi free valand yeden enko bi valand beren enko bono ene obeye dey enti wono na okọ na sister no etu no pru no ko ran etu onim no ene ode sa da hye den e ba me so ene obeye dey ene obe so mu ka me bo ho no mo sei ade no ani na wo so ana pasem ni Krobea asem me repeat bio me ntwa kontu Nyankopon ne me dance ni asem we bebe si dan kasa no na makoman bi wono mo e wo akokare e frɛ Mr. Nkansa am woni mi dun ko mo se asem bi si se minim na se me to me sa menya admire den asem into oba de sa che yes and in fact Nyankopon ni mi kuri se nya that day man asem o ka che me a nka ya se wan ka me ntwema no because me pese me hu se na wani na wo so no obe so mu de board dan sa na mani na mo so sa because de o si so mi no na mani na mo so sa because Krobea nya sa semeti me nya better sa na se be se ka oba timi aren aso mu di ma akama bo sa mate Dr. Manka akwaba akra eja na ho te se papa o twiri ampo Nyankopon ado me ho ye pa atiefo ne adofo me ne Dr. Manka edi enkomo edi kan me ni wie pe ya se wa meto nsa frɛ no ɔwei on fa ne mra na
adekode a ɛma ne yɛ saa adeɛ no ɔmɛka nkyerɛ yɛn ɛna wia yi wada ama fa yɛwura awurade fie na yɛnkɔtie nkwagyesɛm ne bi doctor akora wo deɛ ɛbɛdɛ ɔteefo ase ne adahwɛfo ase na wia nso mɛfa akɔnya wei so no makyeakyea medɔfo bi me a menim baako no so de amankɔ asa ɔtɔn nɔɔma wɔ deɛ ne tɛnsanse wɔ ya ɔtɔn ladies awia mede nkyia kɛseɛ pɛ ma no sɛ awura nyako wɔsiesie ɔno nso wabie mu huo wɔtie na madamfo nso fo a kɔte ɔno nso wabie no huo wɔtie wɔm nyinaa mede awurade nyankopɔn nkyiakyiakye wɔm sɛ awurade nhyira wɔm akora trans da bi trans a yana yɛsɛ bɛdi nkɔmmɔ ɛdi nkɔmmɔ fa yadeɛ ho wɔm wɔ ha wɔ amaneɛ wɔm ntini ɛwɔ ha ne trans nso ɛbɛkyerɛ yɛkyerɛ kwan ewie na mekasa wie na mesɔre a wo hia me obetumi afrɛ mo frɛ nso a metumi no atwetwe nkɔmmɔ asomdue kwan so awurade fie Herbal center eni baabi okumase kronom bosi red park ɛho na ebutu a yɛdi adwuma nti so wa wotie me number me de tudwa fa wo fa number na frɛ number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 akora transi da bia na yakasa fa yade ho ye ka fa yade ho ye Herbal and spiritual center because yade no fa bebre hunhum nsem ene bi nso ye honamani na ni nyina no Paul says na yito no hunhum nti be transi entimi kasa enya hunhum ho enka honam nko abiko nipadua na ye hunhum akora da bia na medi nkoma fa henia ho mama obi adru UK amodi asane henia na ma henia ne da no na yimu no atwetwe ekɔ ama eno ase do si frem na ni seri esi agene aseda bi wadame no ene onyankopɔn nenim nti se transe ni ye kasa anye se bi ye kasa aju obi sika na edi wo mom wo haw ne amane ne da bi ye kasa fo mu ko onyankopɔn no ni tumu pɔ na asunti no ye nipadua se ye bedidi nti no sa ye to kwan se duru ba bi aduane kotama ye ne sabio ye nkɔ agya na so ye nkɔ yimfa ho da bi ye transe ye se de ba bi atokro da bi a de duru fo ma ne yi nti na da bi am kasa fa he ne wo se wuntimi nsa amema because the whole man a drone wa kaza me nyanam so me kyerɛw no ye ne ho atɔ no enti ne sɛ na wutie me ne so ye wo office wo ha wa ma ne wutie na atim ya Awurade fie Herbal center dem se bibiduro kro nyana me dai me ye ne wo ho enti da bia kasa so ye nkasa enya tire ho enti tirefo no mbagye aduro di adanse da bia no so da bia mdi ka de hyase sɛ wa wutie me afuso wo ti ade akranko enye bia metie me yamekoto paracetamol bia no ama na koda bi obu osimitira me yamakɔ hospital ya twa ma history ya enko no odi ameto me nsafro se Awurade fie Herbal center otwedu amponyankopɔn na dum na ho ode wa me aduro nwaso a wo mom ba ho me se obi ba ba gye aduro bi otumi tra so hwe me dis doctor na me say ya aduro because wo twa aduro no wi a se de aduro be si ayi wani so adwuma no enu ntra da bia me kasa se da bia o so mba bia ro se doctor mani ya ba nyina na metie me ya sa na me mpɛ ho ansama nkai na mani ya me yai enti utem na so wo a woti ade akranko obu o se miti no emu dwa me obu o se mitiri mu hyehye me wo se ase bibi na mu obu o se miti no mo emi dududu obu o se miti na ase ya di dua bi bom sa afo na me no mu di nkomo obu o se mehwefo masemani yagu odi etutum de kabla Awurade fie Herbal center ba gye aduro ni bi ye mo aduro na ade tiade akronkro na manfo ase adanse die nso be di adanse de ama otwe ade ahye otwe ampo nyankopɔn ne munyam because oba Awurade fie Herbal center pada na de be ma no ye aduro ahodi wo ma net this time aye kasa yi me yonko abibiduro fo bi ba ho ba gye aduro mi de so mu ade ma yare fo mu Herbal center ye trim nya den wu tie na so unya saa yare fo no bi na so ofise wu ntimi nkyere wa de bra ba ma aduro mi fa koye adwuma because aduro no bebre wohia bi nko ade a dodo apebe de ama ho enti wo a wutie me obu osemani eso wo me obu osemani etesi so obu osemani mani so ya me hene obu so aro opose nani obu abo so kwa ne nim safo nyina de Awurade fie Herbal center ya duro no se de Krobea na ho ade sitie no kokoti ade wo so a uyu so ebekɔ obu wase masoya me ya masom gimi wiwim bibi wo masom tetwen bo se ne bibi su wo na somu obu wase masom am dududu na so fitin odi oba ebe mo oduro ne bi ɛna titiri obi wo so wase enka nkasa pampan kasa wo nanum wo kasa wo nti bo so kasa wo de ne nsa ato na no wo sere kro ntimi nsiriye wo ntimi ni asomusam wo de safo ne abra ba gye aduro ne bi ya wo bi wo so ma afọ do oba ebe ma bi ɛna Krobea nya ma afọ do nko
adana me ka so obi ba me ho e ma me de entel do kono hunsuo me de ade afra man di dware obu ana nka nkasa wo nipaduam ni widie mu ankasa obewi so aduro sa de enko wodi wo sa nipa kro wo tiem a wodi abrawrade fi Herbal Center mesi ani baabi o kuma se krono bo se Red Park o na ebutu edi adwuma wodi wo si form o kayeti a wodi wo so pe krono ma francho ka ofo ka na wodi wo du krono aso be si atwema kwa anwa rola bank nanum wo si akroso ukroso kwa na praja fo bi gina ho wodi wo hwe onum kakra taxi station wodi wo so pe bosie taxi station wo kwa do nka hwe baka so okwa awrade fi o mka se ho na ayaresa wo Krobea trase kan na da bia ye kan me nka da bia me nka nyi mu nsem mfiri wo nya no nso ne yade behunu nipa wo tiem na so officer no mamu ayede ama wo tiem na so officer ablabo no ko anu nkwa me se Krobea obi ba ho ma me ye money soap bi ma no kotoa 5 days to 7 days na dance di epiepie mu no ye ka ne se aya no obi baka se bia ye kasa dodo nya se ye kasa dodo wo de so pe money soap ni bi na so pe bia de bra wo ba be ya ama wo be dware 5 days to 7 days bo se na ade na start ye adwuma wo ton ade ne ento ye beto wo de obi okra na wa de problem sem bebre wo de oba ni nyina ye ma oni nyina beko e na akra trasin so no da bia me kasa nya ye fonkeka da bia me kasa wiasade ya pa o wiase eka kaka e na ye fonkeka ya de sa me ade me so e kanwa utumi se na wudi amia pa so bi wona so o sakura nkro na nkwa abrawrade fi Herbal Center be je do na free condition bi na nom emu bedwo fom e na ye be ma na nso ntimi mpim agwagwa no wompia ntimi mpia na so office ntimi mpim wo ba ana so de be masam ne kofom abrawrade fi Herbal Center brane mu aduro nwanwaso ni bi aduro ba ko bi ne din ye ba na manfo se ye bodin kese no wo de adua de ade no de brane be hye bia ma wo de obenum ana so wo pede do pada no so obi wo ho bra ba gibi e na akora na da bia ne ye kasem wo sam na bia friend for wan wo dware no wan ya ba ko pe no ebi wo ya ye foforo wo mo ba gibi bi edi adan so de ye bra na wo hawa amane o de awrade fi Herbal Center de anso be ba be mu aduro na be kire kire hawo no amane emu kire me a wo be to kama ye be hwew na ma ho atɔ wo mu hia wo mu ba awrade fi Herbal Center no na da na meka se wa haba bu e ma akosom ko asem kira haba no wi atibi e be kire na tum di ode sa ya abo nsebo so no be so no anyem oto e umpo pede obi ane de fam ye mfie nsia ye ma na duro ma na beto ma na wo yi nti so wo tie mi ne ene so tie awrade fi Herbal Center e kina ye trase good ye trase ye adwuma udu o ha bi a obi afabra because hane no manyina na ebe ka no ha o ka na ha se abu okro baka se e na abosomsem da bi ye nka abosomsem wo ha because nti na aka Psalm 28 na David kan so mo awrade nsa no nyuma no ya da bia omu so pasa awrade nsa no so mbeba be ya awrade achiwade e na awrade nyankopon so abedwuro mo nto mu nsi ho ya de awrade aye ne de ya adwuma awrade fi Herbal Center ye ntete ha ba mpo se bepo sa ama ye mfa nuaba ni eni nua hini eni nhoman sha duro mo ye de be sha duro mo mo dware na dware bonsan kire bi agekire bi betete afuru ma ho atɔ wo tie mi na da bia na meka abɔ ho asɛm abona si obi a ye obaako wo ye free stola ho ene yo koko ho ene ya sa wo abompompo ho abompompo de bo wa epaya bonse bi so be furu mabasa ho ana anu na si ho ana asa apai obeya ya na nkware me kanfo awrade fi Herbal Center bra be je duru obeba mu oduru ni a kire obi aka ho break yo papa pe ko na ho atɔ ene wo mu nkotodwe obu abonso na masim nkotodwe ikabom de ebutu su ni yakokro obu asim nkotodwe ahono safo ye hwe mu nyina mo e ma ne ko oto ye den awrade fi Herbal Center se ka se yedi nkoma akwa akira ye ho be ye nipa hu enso ente saa enti so ho ne so osisi yade krankra nyankopɔ ado ya haba bi wo kra sisi yade ense ye huhum de ade ma wo sa ya na sisi yade ne ko bidim number na itudwa be sori asa afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 see any baby or kronum bosi good Red Park honi ebutu ayedi edwuma akra trase aye kan da bia meka mesi stroke fom bagi aduro amanfo odi adanse o oti wo ye den nya afa ne yebeka obi ade ho asem a kirew ba wo na se stroke nududie ni bi abo wato fom a bra wadi fi honi etim to wodua atwa so nsem a wa da okra ntimi so dua na bepaje wagina ho wonderful nyangopo tumi ni ahoden wo enti so si stroke nso de bana sabio nso no eye demons sabio ye hombani bi no ta kire nso a ye sha duro ma wudware
ye wi amu akwankyere no aye ne amu aduro no wanoa ye wi amu abi ma de apunu ye wi ane amu abi na de wasa emoja na eni afurusane ebedi afurusane otu aye de odi so wo stroke abo obi atofom wo na wo hwe na so aya na nkwa me kan for ready fie ba santa ba gie nu papa ni bi na wo afa ko fie fa ko si jaso nuama no fa bi punu no fa bi wasa no otu aye de wo beto na da bia na me kase wo mu nso mu pe agro no agro ya agro wompim no ya wo mapim wo akodo amom sika ni anu akum no odi wo ho abra ready fie ba center gonorrhea ne wo na duro tatahwe wo ho ye wo ya num bie ni ya sabi wo banum na wo num bi na wo sabi emoa na wo mu ni nyina abani ni nyina ato agu ene wo de be ma no so tuma se wo se be ma mu ka no pepepe o na mu ka no emu hyehye no be ma no bo okro dwonso ka na nyam hyehye no edin so be kwa dwonso yo bo nso ho abon se na no be ma no ache ne boxer na hye no wo nsuo na beta no ama na ache no wo de sankrofo na wo tie mi no wo de brabra fie ba center me mu aduro obo wase gonori ayo akokopo sa ye friends nyenya na fa france enfo ba no obo nse be ko ba abo no wo yi wo ho abon so yi ni tie wo yi nti kese na abeda na se first wo obo nse nsa be si be ma no adan obi ba ne wo kra odwonso ani nso no bi piepie firi be ma no me ma na duro no ho ato no entu wo na se wo tie mi a na se wo fi se sant enam yade no yade krankro yade bone no eche no obi wo so ade blawrade fie ba asante bi to ase ama ye wa drobo okra de awia ne noa ye mfa gya noa ye de awia be noa ma 3 days no anom e mo ante sa de obu ase me ho ya me hene ase bi ne na mo se nkokodue safo nyina wutiem na se ohu bia obu okra bon se ye na bon so ho na no nkam nya ye mfitemfita nyina ye enam yade ntima ne basa obu on so ansa nyini pa abobɔ no wo ya bon se sisisi ne ho wo de safo no bi na wo de bra na obu on so abon se na ham ni nyina no bon so ho ya ne hene wo dwi ne ho saa nyina enam yade ebia ye wade me kan for ready fie ba se ready fie e ba number na isa atudwa fama meni wo de kina ye trase ko fra de bra number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 me sori akọ wo afisi wo hen ne ade krankro we ba fie ba sente be ma bi ntu ba o di answer be free doctor enu mo breast cancer ni nyina yesa fa blood da yema be mo oduro be nane amanako ntu tie yade bia ho oduro apart from achacha and I say bi obi a wo ye mum dadadada onye say bi akora bi obi akasa na akire na mum yade bia beton o mi na mo oduro mo to mo na obi ontimi nante ni nyina aduro ho ontimi na oba be mo oduro be da asundue kwan so awurade din munti amen yada se adofo we eye Dr. Mankwa ena yene no abo enkomoyi papa yi ono ne panyini pa oda awurade fie Herbal Center no se wo bakuma si krodua imu a kronom bosie oben Red Park no pe na de wo beye ne se wo betutu anamo na wo ne papa no ababompu ni mpu se ne waka no wo benyu ahoto e de afrede nchai wate 0241 09 3915 and 0549 20 6633 offer sa number we are Dr. no ankasa wasori obeje so one obekasa de wonti ase bia no obekire mu nso ene day no de amawo awie ya no ahye ne nso nso say ye wo Hepa plus Pavi plasmos de fearsome 3 eyenu papa wo sanu wei eye hamama ena yede ajo na eye ebenege Herbal ena aye saduru we di aba eye aduru a se wunya bi na se ononomo a onua ema onipadua ni gina yiye naturally ebe improve general well-being no yade ntumi entwi mfa wo so da ena wie ya me ne wo ka sei hwan na ebre e wo ne nsabu ho nsam ho hwan na mujabro so bi asikire yade bi malaria bi atenkana teko ana waye mrempem infections en wo ko onua se ukonya Hepa plus Pavi and plasmos the fearsome 3 enuomiensa yaka abomu unya bi na se ononomo a ebebo onipadua de pa wate
say ye ya be ne wo kasa die baabi a ye ton aduro bia wunya wuram na wo kasa wo pe Hepa Plus Pavi ene Plasmos a miensa no ni nyina obenya bi ye woni nyina nsuo ene ye woni nyina topa ye dwene wapomuden ho kane emfa ho se wo yare ana wo nyare nonom aduro yi bi na mo pempim ntwanhia wapomuden ne ho se be ya yade ntumi meka won to fom se bibini na wonte ase a Fred Dr. Eben e wo 0542 778572 and na 059 1367898 awia Lactus Enterprise ye wo Kumasi Krobea ye muadum aseda house kwan so e na aba wo behu yen me pa chaw ufi a wasi wo Ghana ha no se wo pese wo tenam te se de owa amanone a akwanya no aba ma wo to akwanya no ne se wo pe plumbing ho neoma bi te se PVC pipes ne bent na fittings a ubenya bi wo ya ha ope kitchen sink ene ne taps a ubenya bi wa ha ope WCs ene dodo no anso a ebi wa ha ope normal bad boot a ebi wa ha ope bathroom nioma bi te se telephone shower de set ope complete shower bathtubs jacuzzi basins shower glass corner bath with panel toilet roll holder any water closet mirror any water heater onua beto be free Lactus Enterprise fa koye wadwuma no ani mranyam efiewura tu plumber defo se nana Krobea se bra Lactus Enterprise e ho na ne papa wo no metobi mesinfo efiewura no mo amonso bo pe Turkish doors e de atim mo pona anono Turkish doors e ye de yakofa aba painters mubenya penti papa na mo de akoye madwuma electricians ya wo chandelier light ya wo wall light ya wo electrical cables ahodo e na tilers mubenya tiles a eno nso ye kama ni nyina no Lactus Enterprise e ne akofa aba wo ye no manie je freyen wate na won yen kasa e ye 0242 61 6585 0242 61 6585 offers ahoma we ya only Lactus Enterprise bekasa ni achirense munso di amaw ena wi Fit Homeopathic Clinic for ahenema kokoben ena mudimudwuma mo ben Geomax Company no 18 mu junction ne so pe Fit Homeopathic Clinic onua yade a adane wo so kwankro ye ni akọ India ni akọ famfidie obi ohonom a aduru awo no nom no enya yade ne hu aduru yenhu yade kro na na yade hu aduru akan wo brane mfa afidie yin hwehwe yade kro ne mfa aduru nkan enya yade bia ne ma hu aduru ye na physiotherapy acupuncture massage kwan so yawo a wotie wo nipaduam unompem untim wetwetwew onua ni nyina beko obi ohwa stroke yade akana to fom obi ohonom a waye mrempem obi ohonom a sikyire yade na etete no awokra baikura de ne sasabro sani yawo no due enamu yade wakoti bi wanya ani ho haw hepatitis ana typhoid ulcer yade bi na edwojo wo ahenema kokoben is the location aha ena Fit Homeopathic Clinic yedi ndwuma ye number ye 0244 58 3859 ena 0275 96 9414 ye beko ya Bolivia Enterprise fonchen ewo Kumasi Sofola alignment onmo ne multi home no ne di animhwe na yakope won Future Life Smart Foods ne biadi anuanom aduane wei ena ahodinu ahodo ahyebu matonchom ya wo vitamins and minerals 23 ena wo se aduane wei mu amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wo ya Bolivia Enterprise for aduane Future Life Smart Food a yakofa abai mu aduane na aduane enti yen yese be kira wo yade mu de hawo mu na ye maw aduane adure bi kodi na nyankwa wate ya number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 3P garlic mixture eye piwak natural health for ena akofa sa aduro we yaba onua aduro we na se wunya bi na so ononom now there all the time u feel very weak woni padua mu obeda asore asa ya bro ena nso de nka oda asore yesesa wo ye wo den kama nso de obeda asore bi aya wo nko na wote wo pressure abe check yese wo soro wo cholesterol yese wo soro
we immune system yes ye kɔ for manya dwuma yie enti yade abobɔ basa obi kura wo hodom a ye mo nidua hwe nya no nso no aho no onua pedra onomo a ebeyi srade tamu afiri ntini mu ama mogya no atumi aye adwuma yie sa aduro no any 3p garlic mixture 3p garlic mixture eye aduro Oba Misty Herbal, Kolinak Herbal, Danny Herbal, any all other pharmaceutical shops across Ghana, Ubeyabi. Your number is 0248 928824 and 0201 000021. Ofresa Homa Wiya. Ya bebwa oni ajo so. Emani mema mutie mie. Muntie ni ye. Edrobi aba edwa so ya sadro wi sa wo yo ba na wo de wo bu nsa ya wo nkoa na wote painful menses onsabuo no etumi ya wo ya na wa ya si dwa dwe obi ho a ne nsabuo no ensisi so asase bi obunu nanum nanso ono de wo bunu nanu na twa Osi o media mi wie ntem unim nuoma edi brogu obi so ho no mo a ne nsabuo no hunu ni yie ono nko ani nsabuo hu se nuoma bi yi se ne nsabuo nani tie no wo hu a na ne ye mahye no obi so ho a omu ne nsakora boso me so a ne nsabuo na ma obi so ho a ne de aba no se ne be flow no very heavy or heavy menses etuno pa de make mate ase etuno obi so a wabu ni nsa awie na ne ta mo nso nso obu ne nsa no na wo san hu mo jani enye o ovarian cyst anase fibroid enti amase se kura awo pe kura no ema muntie eduro bi aba ya so unya bi na so no no mo a eduro ne beboa o eye ultimate clinic for ene de se eduro wi aba ye frɛ no MSP 30 MSP 30 MSP 30 MSP 30 she pharmacy chemical shop herbal shop bi e ben wo no uram na kasa wo pe MSP 30 MSP 30 so de bibini na apɛ so frɛ ye ne a ye number e ye 0541 72 78 18 0541727818 free na oniyen kasa hebema free consultation online wate kope MSP 30 binom nanya pain free menses arianom menum nsuaba obi toto yere ukunu obi toto waya wo dai enti afeedie de wo de ye ni mi twa me ho aba apomode mapade eno ane Herbal Plus mixture Pavi Plus Mox Herbal Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Herbal Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Herbal Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Herbal Plus husband ye de wa Herbal Plus husband and the wo so wo ye Herbal Plus wife na abo no Herbal Plus mixer magie dure di pa Pavi Plus Mox na Herbal Plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada wo ni mfie du mienu nka ho our pharmacies na Herbal shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463 Herbal Plus mixer mapobodra mapa FDG ejwede nkra so ya Mira yes my dear ene die kade wom bia kyerɛ me oh na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ wode bebe sie me daa oh me adaminim deɛ mede sie wɔ ane sɛ makɔtɔ dawu 360 capsules yɛ ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no ɛsɛ metimi yi ateɛ nyinaa
Free now cray. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisimu adwuma. Na to me se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time Daso. Minya udeni. We kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimo for Herbal Clinic. Asani nyina. Midima for Herbal Clinic. Dr. Tam Daso. Me ko ho a wonum hwehwe me mu. Eye me diagnosis no. E dey be ya ka diagnosis. Eno bi. Ena ose me bra yare no bekokra 102.9 FM ena hwim yare no etu afu me widie mu a me be ko Central Market akoton me nioma yi o wa sibe ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otimi sa ntem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso e behwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsan na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pagya mu ebe pagya ni mu a kosi se wankasa sasa wo pero na fe wogya dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra Midima for Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Midima for Herbal Clinic Udima for no wa Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos wa ye mre future life smart food beboa afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University ni your opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso e uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ho fredri 102.9 FM wona Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ne hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch ben na wo koye no ahene ma kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa
Star Entrepreneurship Training Basu Kumasi Heya Cultural Center and Ebekoso. A 2 days intensive training. Date near 11th October and 12th October. Mankesimunso Ebibekoso Ewo Batampa Entertainment Center. Date near 18th and 19th October. Bra, New Science and Numa, Nemoya Brabo Nesi Council Emra Eboto. Registration fee near 50 cities. Training fee and so 500 cities. Eda form cry. It's an Numa who will be bine homemade charcoal. Ye chabo send you bet my BDA and now be BDA ewa wa ufie. Homemade incubator, cocoa butter cream and lotion, cake, meat pie, shortbread, emulsion paint and oil paint, organic weedicide, fertilizer, Azuma blow, washing powder, fruit ice cream, honey making, war, snail farming, mushroom farming, alata samana gel, bridal fan, parazone, after wash, and no ma bebre ay keka and until 11th and 12th October in Miensia Kumasi Cultural Center near Sians and Human Mom, who performs Yibia Bra radio station in front decks, and as a friend Matrufu Edidisway 0537 681 737 and answer 0243 299 938. Ora bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebunsuo efika makama a wotimu enti wo pese o kire me se wo nsuo 102.9 FM Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Ewra, last meeting man wampa. What did so? Nancy dear, you're ranking tete me. What? Abra a muzu Herbal clinic in Roho. Now, one here party. Miss Soriano pa, na mahojo, ma posu nyina ya meya. And you hear a muzu P. A bit you say one time. A to down swan, na me yim ke kame, metin me mu cry ye. Afe, Ediane Tommy Yemua, na me wu. We hear a muzu K. Na me so me all my mo giant me near Fusani ye. Do hear a muzu garlic bitters. Na amuzu Herbal clinic ni no wo nyina nie debi and you want to amuzu Herbal clinic in kayi or amuzu Herbal mixture so show moja mu ye ka che se wo malaria nim amuzu Herbal mixture na mom hwe se wo ba wanyem oba taya wo ba bofra nufu ene akoda wo nyimfie dumienu annum bi open ho asembusa fra amuzu Herbal clinic 024 77 76 743 amuzu Herbal clinic mauji hiyo chalo FDA agidwedi nkrato yatum gadget master no na hina woto wo phone accessories and the bluetooth speakers ya ebokora tesa no wa hwe woofer papa bi nso so my catch say wo pay charges hands free any other phone accessories quality pa dia any be home na me to bi ma na chemba bia woto no no your secret is your power and the ampa me phone accessories nina ni wo fofofo Otec 102.9 FM reckless charges and in the airport and the power banks triple power charges triple power sound bar triple power speakers, woofers, cables, power banks, pen drives, memory cards, iPhone chargers and accessories. For all kinds of mobile phone accessories. All kinds of Bluetooth speakers. Would you ever heard receipt on the mamma? Sir, a Joe Wusu Bempa Enterprise. Kumasi Kajetia. A Honda water with phone accessories. I don't would see me. Sabahunu. My mistake. Oh, Sabuko Tunyama or at the mamma younger brother. No, necessary. And for so no TD no. Now, say, cry a Joe Wusu Bempa adding 90 electronics. Abeka. Oh, Wusu Bempa guy. We want 90 mobile watch, 90 chargers, all types, 90 power banks. And we're doing 10,000 to 60,000. 90 data cable, 90 Bluetooth headsets, 90 battery, 5C, any 25BI. I feel 190 headsets, 90 car chargers, and 90 AirPods. Nina, a quality
quality papa. Wo Kumasi Edum Kejetia, the Bajo Story Building no, the first floor, store number first FM 0607. And the old Kejetia, KVIP and Masalachi Hononso, Ubehu Eja Owusu Bempa Enterprise so ho. Afe wasanso opposite Anaji Trotro Station, Market Circle, Takrade. Anasa Frewan 0246 331414. Anasa 0266 100 400. Eja Owusu Bempa Enterprise. Phone accessories, sound bars, any woofers, papa bubuano. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hwa ya me kan se yi ba akun, ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hwa, esia chimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me kasa me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hwa. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba me hwa duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo a 3-day malaria yi bi ansa. Se upetam heba misha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House, ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuapo. FDA aji ejadi enkratu yi atum. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, adafo yadamase yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumadie no na wasogu so a enada wutie enada ohwe live on Facebook and YouTube. Na enawia yi opanyini Joseph Yaw akwawua dodo oda anim se efre the master. Master da form obo ade achia me papa enie. Na Nyankopon ya adomo a memini de di animu yi ewo enyina su adwira se cheduma se municipality mu ena opanyini okura no na wanom na chisikasa enti oba de achiam ye owa Asem Beba Dabi dwumadie yi so ewu tekefem obo ye ma oyako Yankopon ya adomo a memene da ye besre adofo se momra enyina su na momeboa na opanyi ya wakowua yenkata nachi ansa na kwasiada yakona sore ewo St Anthony Roman yasafum ni yakata nachi kurakura yema abusia nyina ayako obaade yema ayako memene da ye nyina yebeba enyina su ni aba beta wachi ama ayefe medam wase adafo awiei sabre ya ye kasai babedwafo wa ha na ababa wa owura yi ede na baha so waye de saade no di odi asem ya chimfro dadwa na ewura no tokurokura wode na hyem no onyini bie mfade mame na mintumi ene ewura no enkasa owura wadama bodi wa afidie yi so na atiefo ente wonka ye fra o say ye frimi jatawa good asem yu na adi akire ababa wa ya owura ide na baha ye friend ya asewa aka mother way and on the 18th no na papa idi asem ne bae ye friend no on the di kame e share asese ono die ahade oma na emum yinti a e mane mani waja branti last year mu 2023 na ode nensa koma no abusuani gina so gu awade no ne ma na sese obehwe wo mu enti wono paade ya hade onsi ha enti e ma ye to aso frɛ na busua panyi aye frɛ no ajamoro ada mokotena asem no so abaya ne se oma Dabi o kire bibi mu kire o wa kire bibi mu kire ne side kire o ma minti bia o papa fa no gato se mo ba ne ko se da o ba mo ba na ko kana ma me ba o ma ba na mte ne menwa le bi to de to ni tere ye bo so a me se menwa le ele won sama
last year, I was the one country. And this year, the junior, I wouldn't collab for. Coming out of the chain. We see when this guy, I would only wireless. It's all fine. Oh, me and I'm a young colleague, the people about the Sierra and the Sierra. And crazy as we are, Monday, and I'm sure that I know Jesus, the new school. It's a ministry and I'm to Bushman. And what I decide to come out, I don't know to come in Nakano. And now, the friend says, ministry and the other idea. Who can tell me, say, I didn't know, maybe this can feel what I'm and break out or when I'm and anything. And I would be my 10 general, did my 10 power there. The men who didn't attend the fire there. Or think I soon national, the Papa Penny to no members from that war, or Yalena, I want to die and never buy it to it, or yes, I can. But I'm in the answer move, or Papa Green, which is best be. Not then, or Baware for who Sako Dahama Bema for no other. If I said that, I'm now a good brebe, the Ben Arden Sacomano. The man last year, 2023. I'm in a man. Now I never told. Never told. That time no, or no, my time is to be one of the things. I don't want to hear me. You're the man who's got to the enemy. It's the end of that of what you see about it. I maybe if you want more, no, Bema, no, what do you mean to me? What do you mean to me? Peace, Robemonia. But my main fair debut. Why you want dear one mamma quinso? Okay. Anna, who to me, ma, who find my Bema for no die and son, I wouldn't say for man. Oh, blah. I mean, let's marry you between review. And still, I never about that. I don't know what that comes with and so on. I mean, this guy, I will let it die best. 5 months time, no man wants to be. Woman wants to be done. Tell the year in a case here by and so way. It's never made up for my best can be done. It's never been a better and to boy Jamani did. There is any work and say, quite a bit fast up to be in the way. I'm not feeling the year in India or Jimmy to the year against the banner. I like that at the ready with the patch of man. Now, at Dana, warning say, a mamma finds winning a day. Now, finance and command. Now, only of them make a dancer. Then they chin out and say, command, only say, Jamai. And I also, every continent so I can remember them from on every continent and I'm in a command. It's a new ruling because when the time is there, when you are there, and I'm listening in a command. And the next lesson, what the other one named Guye. On one minute now, no catching them because I'm good. Okay, so I'm better or my record. They say what I'm so better and go on for them. Okay, the announcing a man when they bear my die when it's. And then I am a bravo, if I talk, let me win the Cobata, and I am a bravo. Then a mamma crying so, what were the money? La, the strong are about your yabo. Or no more, you don't know that you may never cool, no, then to get a man. I tell the torture. I tell them how they ban the torture. I will let you good with the later man. Why no, why they tell them go no ma, our dear no, it's free ho. If I didn't say, oh, the cat, me, I say, me, soon, and I say, who could it be me part of her? Would it be completely, Anna? What's it? Would it be completely? Middle by him. Would it be completely? Some of our Diana. Love is slow and we have a patch of only the all can all me perceive say you will say our dear Naguna say a handful net na say a gua wadi and a bushani me no Siana. We are collecting our letter, I am a Macoma 1 year and a big the patch. We are a Macoma 1 year and a big
into to be answered at you one and the brother. Maybe when they make one show, they make up for. They make it. I know a person very good by every they say what they make one show, they make up for. But they are to be in that track, and then in 20. I know a person of a little I already offer me we met them, the moment them no one care. So they do see or I think I may make die and all this complete. Offer me complete. We say, we didn't hear one letter, I want to come 2 years, 2 years. And 1 year. If you didn't hear one letter, over one problem, what do you mean? They look at better and they still they say, and make a set you, Opa, the Mama of Father. Now, we didn't even prove the good to be a twinker. See, I want to want some car, on Cancer, I want to. Not then a Bema Tisicaya of 1 day, now only Bema for Frocoda. Me bato, Puno Miami Pumbato. Me bato, and what do you name? I want him want to be bato. The battle, meaning the papaya, the old cutter. The battle, oh, I want the battle. Won't pay the material. I only once and I better now. So once I know what I know. Hey! Abba! Where ya mother and once na ge obi toto yere obi toto yere osi aware na twam emfie mi ensam yi ade na wo brew broken heart ya chewa na Krobea eni die kwaso enye na ware a wagya me na me ehamiu se dia waka ne na busuafo ka no sabi mpenifo se aponche bone wore ne ko America Krobea so me ena wiaso de matras enwu se nyankopon oba wiaso no obesa yale bi ba ji media ware wa mamasa enye ja wa ja me ne hamiu kwan a wode me de afaso se wapra me si a mintimi nya adwuma ene kwan na busuafo pese obumi me kwasea ene kwan a se a me ma no me pese me ya hwehwemu fa me ma no ho ene anama opese otu na pese ohunu se asante ye wa mamle na mane ne kwan fa so ye bibi enti waja na wale media menini problem na mom no kwan na wode me fa so no na pese mpanifo ade etena se ehwe se so se be ma na ka ye be ma na ye oba sei e wa asante mema emra ne sen se ne ye ka no ne bobia ne sen sere be ya ablantie na o ye sa na o se de o ye no onim se ne ho oni anase onim nyansa ama blada me pese me de mra den e be se me nsem mate adie for madama we de mesremo ni die me kwa homa so manya opanyini bi ewo ahoma ne so ye frɛ no ejamoro ma ha eja na ho te sɛ na no da roma ya da se pa sa wie yi ya frɛ wa wagye ye so ejamoro awuraba bi a ye frɛ no ya sɛ wa dodo na frɛ ne moda unim no o de no oh na moda ye na no mete sɛ abusua ni mu wo ne abusua panyini ɛyɛ no korɛ moda no abusua panyini ni oh okay na moda kunu bi a ye frɛ no ya agyeman unim wo no nso so moda kunu agyeman omo ho asɛm bi a ya ware sɛm ba wanim ejamoro mo ka ko si sɛ anokra se moda no eni nukura agyeman no ho asɛm ba be si nanim enfire nukura didi ka no ni ma agyeman no papa ebe ni papa bushi ni papa firi ni papa bushi ni de ni papa bi ebe ma ye siesi asam no ye di kai ema enti asia ye adwuma ma ye se agyeman no nko because that guy no omo firi obo asenso na omo ti omo firi waba prashi ha enti wonko hwet enti tuni ma ka prabeti wi star no na se de nyame ababo a bosi ebi asem no so na ba fa na yire no ma ko akotro ma bra bo so wo obo ase ho emu a me de me akokra me de so me na ntefi emu a na ya agyeman no ana papa bi na Africa na ma so de Africa to na na ni ya ga ya odi asem ni baba she me so she me na mo ba no si Africa ba mu obi man so se le ti e bi
afite abra na krom ha na ebe na na bia wu ma na o mu ye wekiti na yekete na ni ye tra ni se o de ne ko sa wan na ne de ma wura ni so be wura ho ya o ko to ni ho no ni so ni sira ya bo tere udi nya bo tere waka amati no so no je se me pe mo da no no bi sa no na papa asem no tumi sibi ya mpa die mo na mbi asem no ko dan ye ko ni ha ko nti hina bisi ya pani asem no so bi na asem na ni pa mbi ni pe kan because obi also akotu bi de mo ni ade die asem ne kan ni mu no ndani fo de ko si ya ni se ni na mo da ni ma ni o ma amakwai no te se sinjina mo da no so nware die on sa nware die then ina ma mi nso me ka kire o mo se je bi ni me ti be bi mo ko sida o be na be sida ko da ya wade ni ade kra na ma mo bo ma ni no ti be bi na mo de sina po ba ya ni sika 500 50 Ghana ni ade bra ni ndi ya ja so wa ngade bi ya ni me de mo nsa na mo busie mitini year wa wona na no ene ne maame mo da ne maame no kra no o ma mfa ni di amaw e wa asemi ho Oba bi da wa nye na me na no mo amayi me di ano ya wo me ka sem na se wo amayi onu wo ba so de amo ane e tra so de me ka no mo nti ase na mo mama ba no enwale abantie ni die ani ade a na no oba ni ebu na abusia omo ka kire wo se abrantie no aye eyi onana no de moda no om se wa ye ne de aso de abrantie ne de wo se mother ne sia wori ne na sitine mu no nkoyie njoko ene njomso de bia program first pass no de ba ya mi siesie ye na no na asem no kura mu no kura no ka don mpo na de bra me na meti ya kwanti ana bantie no ye call wo ko na bantie so kasa den ena me ko he Prabon na bien na o kita samna mistake. Adi ase na to branchi. Enti na no si kakra na me fra ni so bomra. Ela je man nu. Ena me fra je man ni so bomra. No ba na me sa branchi adai. Bien ko na ahawo pressure ko so sa wo kasa den sa. Onu o tire ma tire no se na yire ni moda na moda ko ya obi ni faso na ne papa mo ebe okosila wade ni wo mu nsem no wo mu nhware nkasem no ma no na moda eke no nti se eno moda ben no eni wo tire se na me bi efe na ama ni wo fa ni ama ni wo fa ni kwasi donko eni e na kan se mi anu na onana na abusie ai wedi mi ntwawa no ne kura mu no se ye ya ye ne wo kasei wo kurum ho what say onana no krachi bia ye frɛ ne nwansena na okokɔ fa no ma ni kunu kokɔ che no what is asem ni bi na beto me ni mu a ka me pa de na ne chaw se da awade de se di me obi fa ide na pe na wo ni ko mu no awade wa na no onana ne jitu mu se ya mpa nso se nwansena akɔfa na mpa so beden wa dia tun papa ana de wa na so nya ne kure de ma no so no so ko to ne de mo ho yesu bi so achire na no ka se me de man tonko me pen e wo be ba no ko na ye boni ameka yes oba no ko be ma no ho nso ampa ba 1 o'clock 2 o'clock time ho papa dia wo ho so be ma no James okay okay wa ya de abusua wa ya de se utumi ka no kra ndi kire nipa na bo de abusua wani afi kakra me pese o kire ye bibi kakra wa amamre kwa so sabio se oba ne be mate akasakasa ba wadiem na se oba mfa be man sankoi na so oba ne ma ne ho kwan ma be ma foforo efa no a amamre mu wani afi sa nipa kro ye ne dai na wadamo eba ye beto wanim saa no wedi amisre busa wo wodi bibi pim moda no ne maame se bi asa akra chekro ne kra no ubehia no ewa abusua fie bisa wo wanim a wo wanim bisa wo no bisa wo mo so manka
So saa aberanteɛ no ɛsɛ sɛ ɔho sɛ ɛyɛ akoma ɛna huri nti akoma no baa fam a ne nka anani ase no kɔfrɛ saa aberanteɛ no nso ne ɔno nso n'abusua aba ne nka mede ato wɔ mu nim sɛ deɛ aba ne deɛ mu nana no ɔnso ɔyɛ mu ɔna me ne mmea me na mɔda no ne maame no wɔma ho me kwae. Okay, ɛyɛ yɛmfa na ɔde nso mmara berɛ a amanneɛ so nɔkorɛ ɛyɛ abusua ɛyɛ pɛ wo baa bi tena na pɛ wo nsuo kakra na nom na akyina nka obi a mɛborɔ wae yɛda ase sɛ mɔda yi koraa ne maame ama no ɔma ani nso abusua ɔmo mfa abusua anyɛ hwee nti abusua sɛ ɔno deɛ ɛte deɛ wate ɛwansena awe obi toto yere awe no obi toto broken heart akyɛw mi pacho Krobea saa we de oyere kan akyɛw ɔno deɛ na adwene na tene saa ɔso ɔno na de ne ba deɛ ɔpɛ no ɔde bɛyɛ sɛ wakyerɛ na adwene broken heart akyɛw ɛnkyɛ woda so pɛ ama yɛnko da atoa nyankopɔn pangu ɛneɛ adɛn na saa nsɛnsɛm wei nyinaa no wongyae na wompɛ wayaresa Krobea mete aseɛ deɛ nkyɛ me nyaa ne sɛ sɛsia no mahoɔden a mede kɔkɔyɛ adwuma no ahoɔden ni hɔ sɛsia meni kaprɛ besia na mebɔ ɛna sɛsia no nkora no afa mu no nso koraa sɛ bia masom yɛden ɛbɛdwe me no mewɔ ayare bɔ sɛ ahwɛ me ho yale a gei saa de sɛ mo krataa de asa abrɛ me hɔ 2 sɛsia me ho akyerɛ me a mafiri hɔ no mabakɔ bo ase ɛhɔ no so a mekɔɔ no dada ahokyerɛ no nkyiri mete hɔ but ɔbaata n'anim deɛ ne ba bɛdi besia mede te hɔ no mɛbɔ a metumi anya kakram de ama nkora no ɔno nso ɔma me nna enti sɛsia abayɛ ɔbɛ sɛ ɔbrɛ ɔkuu no ɔbrɛ me sum anaa ɛyɛ ano ɔden wanhwɛ yɛ awareɛ bɛkum 1 ɔdwomtoni Dade Lumba ɔse ɔntena wiase ma ɔbaa koropɛ ho ɔngu ne ma mpempem ɛmisu no nana Krobea na mefili no nso koraa mantumi anka na wadwene ɔbaa ho a na ɔbaa ku why ɔbaa pa womfili mi anaa ɔsere yaw okay ɛna wia yi awodadeɛ mu nkyia nkɔma wo yɛfrɛ wo Peter Jamfi Adumata Ekuagya no State Boys and Girls All Students Union wanso na Adumata Plumbing Works oye CEO ɛna wia yi owura Peter Jamfi Adumata Ekuagya State Boys and Girls All Students Union ɔno se ɔno ma happy birthday ɔsere nyankopɔn ni nhyira na ho bambo ɛne ne nkwa ho san sɛ nka wo wankasa wo nua Charles Kenu ɔso ma happy birthday afei awodadie mu nkyia nso nkɔma wo Regina J dodo na afro ya baby Rosemary Fashion Decoration e wose paase ɛna wia yi wanya afeko ɛde aka ɔmfie ho na Mr. Reko ɔse na wudi wa wodai ɔsere nyankopɔn nhyira ɛne na ho bambo sɛ nka wo ɛna wia yi ɛyɛ time Herbal Center yɛduru makache ɔbaapa somimu yo edi kan meda wase bebre so ma me akonya ne se me ne metiefo yen twetwe apomuden ho enkomo medafo pa otie me sabre mema wa ha na mema akwa aba Otec 102.9 kasa fidie no eso sabre amaje medwan na medin ene nana akosua yeboa medafo pa apomuden ho komotwetwe ebre na adru so enu ntime hye so obeka me ho ni atwetwe apomuden ho nkomo esanse yade ya ama me ne wansiri mpo na yade obi benya mpo eka ye yesi yade enu ntine timo apomuden ho hia o na pe abibidro na nonom embobo nsiesie ni paduan fama yakasa bibidro enya adro bia kekese se bibidro ntino na wafa no aboneguna na mo baby bia na kofa nsuanso for de abro abibidro no ye ka eye adro mu adro abibidro efin bia ni ho de ye this stamp asisu ye hyeda bo ewra kwaye mu akotetinum na ne aban ne aka ya ne krogin din de atoso de abadwaman so se nunum bi eno anytime Herbal mixture na sane capsules made of part time Herbal mixture and na sane capsules every baby say time Herbal Center ye na wonim say ye nro so de ye de badwaman so a enso so ya de so na mom etu ya de na se kwakra
emma biem ansa na medo bedom wasuko ye yetutu adon wo srani abasa no atutu mika koto bia no nom na tu ye de ase kwakwa de ama no media number no etu dwa de ama fra ye won't be bia say apomode won komotwetwe ye gibre ye twen 0244 417-669 0244-417-669 empenya tena se ahomatrofo no eni obi ancha o doctor opemu na ho wo frɛ na obeje so no no atwetwe apomode ho enkomo medofo part-time Herbal mixture anasa ne capsules eye bibidro krogea ye beka ne se immune booster draw tatashe wo system no erani slow wo system no wiki wo immune system no entimi emusi ne ho yie ebane sa na nipadua no ayemre ebane sa na enkwamo no ayemre na edida ewuwu nipadua no tibia bi sa eba ho a etese de wada no abie opuna to onom wo bia no wawuramu bibia na atodan nim sa na nipadua ne tie yade nkete ensunsanso yi kire na edan na de wo nipadua nim wo system no entimi embusi ne ho yi a wo be won se yade no fe na eka nipadua no ebi ni sisiemu kro na adukro sisiemu sisi ye die ene woni ne ye menua bema yese kotosori gina hotena se wontimi enya bi wotena se agese oso yonko abetri na watena se ene na wotena se sisi enimu ju se ke wo ba wanu ma unya nkanto mu esanse eye ona ye na die kire no eye na wontimi ho kra ene na atadifo wat den ne esanse sisi enimu be ye fine ede ama sisi enimu be ye wisi yopo fresh sisi enimu be ye kama efia adukru sisi enim ekura adukru sisi enim ama wontimi international campus do na dwa wo mu no kra to mpaso ama agudie ya de no watimi edibi no ama ya die sisi ya die nti wontimi endibi no wunya time Herbal mixture na sane capsules a ebe ball asiesi osisinim ade amawo ebema emwaye fine fenchem ade amawo sanso na menua ba wotie mesabre se wubu wonsa ewia ensuo bi egugum enye so wubu wonsa ewie mpo no ensun sanso nketenkete no wubu wonsa wo ho na ensuo bi egugu tro man bi wontena ensuo mu enso betena se asore no na wotu nyina afọ wobehya panties wo undies wobɛro no na ase nyina afọ enka abegina wa hemfie honom ensasa yes wahimfie honom sabi eja wasekeka sabre ya wutie mi wonsa se hwahwane se wuti eye won hene ye frɛ bibi se ntide ya se wuti na eye wo de na so ni beba wo so no na ayekro edware akra na obedwa na nso beka honom a na emu hyehyew na emu dwawo wahimfie honom ojo ho baabi anje emu abia ye se kese ye tetete ahaban we hye honom da bi wo hia bibi dro fine fenchem no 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 bi eye dro mu adro ebemu aye oba osimu a so wahimfie no betimi achia ye fresh dry kuma fresh kama edi amount dia edro ni ye bako pe eye tatashe eye immune booster ena meka fo edi amount e boost system no na esiesie wahimfie honom so edi ma e ho chia ye de edi amount eye time Herbal mixture na sane capsules no ena meka fo edi amount se wo benu no mobie ebebo enka begina wahimfie honom e ho be ye hwehwehwam fresh edi amount sa so na menua bema wotie me sabre wo bema no ensasa atiesi ho ensuo bi na abetai obema na no obehya boxer no na animu afọ ensasa no ama obema no nyina ye ohene wo 90 no eho nyina ye ohene watia masebi eho ye kro enka kro abegina wo ho menua bema sa wo twetwe a wuti koba no ama obema no so ahia ye se kete ahode a wo nyina afri mu eno ne sa no nipa mu kra na de ayenka na wifi wo ka kire wo esansa ahode afri mu ntino wontimi mu adwuma yie ema nani nje wontimi enya wo wura wo bema no asade wo se ye wontimi nye ene na wo hia time Herbal mixture anasa ne capsules ne bi wo beye bema mu wo begina brane ahoden bebe sisie ni mafa bema nim esansa time Herbal mixture anasa ne capsules no eye intini ni mu adwuma yie esiesie ni padua no ema ni padua no egina ne ho so ema wo mpom ayemre no eye den edema enkomwo ni nyahoden ni akwati ede wo ni padua nim koso ne fa ye number no eye 0244
0244 417 669 0244 417 669 Meda for part-time HH Herbal mixture anasa ne capsules no ya ne portable ediamao ye die gutua kakra bi mu ediamao wo bag mu boto mu ba bia obetimi kra de akuta anopa wie anwumre boni sensuo wo bia timi no mu bi ebeboa o eye dudu obribi eye kotwa mansan ya wada mansan ko mu eye mansan temfo wo bia timi no mu bi gese abofra woni emfie dumienu wo batan ya ma abanofo ena wo penfo mo na enidie mu mo ntimi enu medro yi bi ya kan abusua ye bochenku jonso ye te yaw ewo ye bema mu ya himfie honom jonso yi kran so emeye na emu ehyehye ye bema na emu tutuye na emu dwaye ya himfie honom ye koto se ye gu nsuo kakra na eye wedi akire hono ebeso se ko enso emu yaw no ase de sebi ye se de hwie mekwa gu honom ye die ena dokru nipadua no enkomo no ena ye mre enu nti na system no ewiki wo hia edro se obenunum bi na eboost system no edi ama edro ne so de eye bakope na nim ne na chie bi ni ho biem kokromoti ayen sign ne ho mopo ebibidro finchim efin bia ni ho ya to ni din yesi eye time HH Herbal mixture anase the capsules ni bi na ohia entiri ni mu ne mu esisie enu nti moja ni ntimi ni afrusa ni ye wo ye djuma ba ko mienu miensa no wabre adjuma nsesa wo te bre wo te ne bre kese wakoma na ebo se peli efifrebo ni na eso awo entini ni ntimi mu adjuma ye moja ni ntimi ni afrusa ni ye nya time HH Herbal mixture anase ne capsules ni bi na enonom ebe bow ebe ma entini mu abiebie moja ni bedi afrusa ni ye woni paduanim wo be ye adjuma won te bre eye bibidro fine mani na utrim dani danyina for yo da dro na no mu bi ye ma madi fie du mienu kono ye ma mu bi no esanse public toilet, public urinals, ninyina ye koso etim koti yadwe bi ewo nipaduanim eba nipaduanim suku mu sensem so de wo bianim gise ye mofra ya ne be free suku mu no ma be ka de koso wo nipaduanim enu ntimi sere wada alfopa utie mesabre time HH Herbal mixture na se ne capsules no wo ba no wadi mfiedu mienu a ba ko mienu miensa toma no wono no wadi bibi kakra wie no abo na siese ne nipadua no ade ama no se wo jonso na obo se ekire ayekọ jonso no na ayeko ekire ba no na eyemoja na esoso kokokoko ebia na ensuo mu adwade eye wodenti no wakoto ensuo bi mu adwade ena akofa ensunsansoi ade abro edroni ye tatashe ebetu ase yade ben na akutie nipadua no ama system no entimi enrani ye wiki system no ama wumpoma yemre ensasa na atiese nipadua nani eja wa nipa na hokeka ama hono eye ohene awohene tia ne se wuti honam ama honam no kra eni nya kono ye sha atade yi ho agye mframa ya die nti wontimi yi ho ene na wo be yi ho nipadua ne begirejina ne ho so ayefe wotiri wi no aye kama soko di ama ode a edro ne tatashe time HH Herbal mixture wo penny doso po etu eni de mo astanwa wo be di kan bo ra Baseline Pharmacy, Colinac Herbal, Misty Herbal, and Apidank. Friday Men's Herbal, you will KO, K and Jane Herbal, you will Imrom, Ebijine House, Ubora Honma was so per time. HH Herbal Mixture, Nasane Capsules, no, Ebi, no one on Aboes, yes, in the Pediano, PFA Pharmacy, Yawatafu New Road, Have May Pharmacy, Yannick K Poly 4 and a dish anymore. Medafopa, what's watching, yea, and found signs so them nifem, and my dear and Guawa dear, so many about one time HH Herbal mixture na me nua be ma one time HH Herbal mixture anasa ne capsules no na esiesie ni padua no e ma himfie ho eche 24/7 na ahode e ba obemom no obi na bo ananyim o se ha ye de na ha ye de na baby ewu e de amamo pedro ibi e kira kwai ebibidro kro de afin bia ni ho eye time HH Herbal mixture anasa ne capsules me the number ni to dwade e twatoa e de amamo eye 0244 417 669 0244 417 669 Meda for Padroni a time HH Herbal mixture and Hasane capsules apomodin komotwetwe ena mede ebra meda se so jebre me twetwe apomodin komo dasene ye behia makra ya da se arofo nana akosia yeboa ena ene awiai wabesom
ɛwɔ afidie so yi na wate deɛ yɛ deɛ aka ɛyɛ wadamontio kɔda kɔpɛ bi tɔ na ɛbɛboa wo yɛda no ase ɛna wiai Volta Drill Limited for nso nyankopɔn nhyira mo ɛna sɛ wotie me na wopɛ wɔ ne yɛbɛtumi atu nsuo na watu nsu papa ɛde ama wo a wada ama ɛyɛ a ɛmpere wo ho nkɔfrɛ nkwa nkyɛn ne biaa frɛ Volta Drill Limited for ɔnom ne nim nsuo tu ɔnom ne wɔ mfidie ɔnom ne bɛba bɛtu nsuo no kama paa ɛde ama wo sɛ wama nkwa nkyɛnfoɔ bi abɛtu na problems aba mu a wofrɛ wɔ ne a ɔbɛba bɛsiesie ɛde ama wo wobɛba Kumasi ahodwo da aban hɔ na main office ne wɔ yɛ number yɛ 0244 299 520 ɛna 0266 43 2210 awia Dawood Herbal Hospital Dawood Herbal Hospital ɛyɛ asoɛyɛ sɛ oba Kumasi kurodua yi mu a ɛgye so krapa ɛna ɔnom di ondwuma efri yadeɛ biara a ɛda so a edi unya anamotuo yɛ sɛ wutuo ɛne sɛ obɛba Dawood Herbal Hospital ɛna wia yi sɛ sikyire yadeɛ ɛnwodwo yadeɛ ana mojabroswo na ɛhaw sɛ yɛ hepatitis ana sɛ wanya kokoram ɛwɔ sɛbe o prostate mu a Dawood Herbal Hospital ɔbɛboa wo ɛna wia yi sɛ oyɛ ɔbaa wo pa wo na wo ne ma one papa yi emehia na papa no ɛmoa wo fibroid ɛna ɛtete wo be ye free hɔ ama wo sɛ woyɛ obi a sɛbe woyɛ bɛrima na wo bɛrima da fam bɛm woyɛ ne hwie nye ya ɛgyoso krapa is the location frɛ papa na ankasa one ne nkasa ɛwɔ 0244 88 6437 ɛna 0201 681 717 Abapamo your biggest online shop ɛnɛ sɛ woba tentanfidie ne so na ohwehwɛ Abapamo la ɛyɛ downloadi Abapamo o downloadi a ɛyɛ awuram na wuram a ɛne padeɛ ubegye biato adeɛ bi a wuhia na bɛboa wo daadaa setena bi a ne eton bi wa enti wo de just click to order tuaka na baabi a wo bia no ye de bebrɛw untumi nso and download the app free sa phone ye banchi bia frɛ yɛn wɔ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 medimafo Herbal clinic Dr. Time da so Kumasi ebu akwa agogo sɛ uyo obi a yadeɛ haw na sɛ udi achinchini ana hotoma brana papa ne mfa time on to so mawo wate or the time beto so amawo amwanyu ahoto odi ye hepatitis A B and C when you stroke and kidney mu haw why ye mrempem na infections bi na haw o low sperm count and na se be fibroid do nyawo se bo mu nye esikyire yade etetel o stomach ulcer ebua kwa agogo na medimafo Herbal clinic owo frɛ papa no 0244 774282 ɛna 0245 61 6336 ɛna by Grace Medical Center yanso ye wo Kumasi breman ha ya osai kwadwo ye ben DVL office no onua wutie me ɛya yaresabea de etete wo de hawo o de ba ha o de aduro bɛka wo na mmom eduru memene da ne kwasi ada bi a memene da ɛyɛ ose problem a wanya ho se so abu bia piepie ho yenye scaling polishing enuoma bi hyehyem unum nsu a na achele wo se no eduru memene da oye free teeth and gum screen ewo by Grace Medical Center ena wani eso keka wo hwa ade a wuhuni ye na so wo ase ya to anwan tentane ade aguso kwasi ada oye free examination all other days oyade hawo uba bewura by Grace Medical Center ahotobeba your number ne 0244 976805 eja owusu bempa enterprise the gadgets man owo Kumasi kejetia ena wie ya me no wo ka say oba the badge building ni mu a on the first floor
oba keje ti ada da mu ababi a KVIP ne wono ho open phone accessories biti say 90 cables, charger, battery, watch, rechargeable fan, power banks, open 90 iPhone charger and the AirPods ubenya bi. Open media 7 AirPods, sound bar, woofer ubenya bi. E-power hands free the chargers ni cables ubenya bi. Triple power chargers, cables, speakers and a power banks ubenya bi. Open reckless chargers, battery, AirPod extension socket ebi ha original iPhone charger, Bluetooth speakers and headset jinano otombi. Betu bi koton beton nkronko kodi uduma. Ne number eye 0246 33 1414 and 0266 100 400. Odi fon kwa tabisa Nana Krobea yemfanto echire se owura yi ba ha de ono na hi asemba beto ye nim no abaya modai ni nua bi a nani nsade sebe ewiase wanhwe ya obi asem ho ubenya asem ye frɛ no afia wa fra krachi sɛ ne wadi na tem no obi asem ho sister fia wanhwe ya wo ubenya asem kɛseɛ ubenya asem kɛseɛ ubeji obi wuo ewu ama no na nipa no da so te ase dene ho no wanwene ho obi asem ho ubenya asem odi for fasima mienu pani mpon da se eburu Nana Krobea me da se ne akwanya wo de amame ewi ase in fact edu bre bi a wo hwɛ se de binum aware ama wade aye akono awade aye fɛ awade aye nika na duru fiada memene da ne kwasiada se de awade etuhwa ewo mrono so awade etuhwa ewo nkro bi so a ebi nso so aware boko ebi awade enyan ebi awade etan enkedie ne sise kire jamase ama tumpaya na oba wani monyam ne awade o se be ma be sere wo fra busunya ho eno ene hye wo ba ni monyam e mane ka busunya be ma tisika aye wo ho ade ahye wani monyam ayi wo frisu gyadiem ama ni monyam aka wo busunya edie nko ene dubre bi e mane bi aware epe e wa asetenam hwede abufuo nti udi ukuru watwe ukuru di na boho enya nwanwa se wo bai se bia nyaado se bia ku onua yese kire me yonko na me kire osuban enti kire me osuban na me hunu onua susuban di odi ye ne kunu enya nwanwa se onua no so be frɛ ba ma yedi natem esansa banchenye bode enye enti udi noa e kafra kaskala o enye yie utie die opanyini agya molo sesa na ode die busu opanyini kaye ya moda mami muadie moda muadie beye de onua so abuade ni wakobu moda kunu wo ba be ma ye ho ade senye beye nye jimi a ubetima firi kunu achi ama be ma foforo no wakoda se onfa min ko prison edina wo nana molo abusha panyi ko beka prison wo moda se be ma ne ntiase a se magano no ntiase enwansra ne me akoda no ntiase a onfa min ko prison enti wo ka prison una na busu panyin molo kurana Nana Krobea ne kasa fidie sui obeka prison ewiase aye wei empanyin se ye kan ye tufo na wantia ukwa ntiade na ntiade no minim se moda atra ho sa afa no obeko hode a ewiase wo ye obi ade no odi yaw wo ye obi ade ma supo hini no wo ye obi ade ma ne tete a utua suka wo ubetua suka wantua suka awonto atoaso betua suka enya katua se de wo de ye ne bi ebetima ye yade akan ebetima ya hokyera akan ebetima ya adwuma se ya akan enti mfa nhye utrim se wo na wo de ho wo na wo de wajapade enti de mepa bia na meye me na me kokko aso me mankrante anwe okay ababa moda woni magu ase ni wo gu abusua so ani ase enti moda maame mesre wo eburu sre wo nyaado pesumnya pa bi da so ne kina no pa tumirika ko abusua panyini ho ko kasa mpa bi kire abusua panyini na momfra branti adema obi toto momfra no na nte saa moda maame wo de won saba bo yema wia kete that's it odifo ankwanta bi sa adwen kire no awurai